Wo papa, me papa, wo wafa, ye wafa, ye nana, wo nana, his lordship, the head of evangelism for True Faith Church International, the whole worldwide, in short, WWW, and on the so, yourself penny, Michael, friend Paul. But some Kasiapa now 24 Monfa Jumbi and Shaya Papai Nintina Yasada Yadit way as he said Yabaya and Unicacra Ababono na Abofone Beer Yanum the Yangopo Opebian Waye. I don't know for Monfanamani Ya Papa Tata Medas. Oni apite. Awon krantani se mohani mo woni. Amangre majasa mi bedi agwo wasasi suo. Akamu wodombe ko. Me manle do mo ake.
And they fear that. Amen. And menini pakuo bi na ebe kasa ne. Yes. And such an enemy when I'm such an answer young one with Jumano. Jesus. The one come on. To me, you know, Oh no. oh, to me,
animonyam. Sanu animonyam.
Okasa ni wiase nyina yedin. Nokwasem manguma. Obema bano no. Yes. Enne. Menini pakuo bi na ebe kasa. Amen. Menini pakuo bi na ebe kasa. Na eni pakuo na menu omo be kasa no. Ma me nkyerɛ wo. Efa hafo nyina. Hwan na ye ready say obekɔ nyame nkyɛn. Hwan ni nani abere? Hwan ni nani abere? Hwan ni nani abere? Momma me sema Yesu. Menini pakuo bi na ebe kasa. Amen. Mo amu ha nyina nso no. Hwan ni nani abere say obekɔ nyankopɔn nkyɛn. Hwan ni nani abere? Hwan ni nani abere? Momma me sema Yesu. Amen. Efa hafo yi. YouTube no ha pa. Hwan ni nani abere say obekɔ Yesu nkyɛn. Hwan ni nani onye ready fansa to. Hwan na ye ready say obekɔ nyame nkyɛn. Momma me sema Yesu. Amen. Efa hafo yi. Mempanifo yi. Mosam hwai. Hwan ene nani abere asa obekɔ Yesu nkyɛn. Onye ready fansa to. Ni eboye serious say obekɔ nyame nkyɛn. Bonsama Yesu. Bonsam. Mempanifo. Me babuchaw. Muna mundi domi nyina akɔ. Na obi ho onye ready say obekɔ nyame nkyɛn. Na hwan na ye ready say obekɔ nyame nkyɛn. Onyame nhyiram. Momma me nsɛm Yesu. Amen. Mo amu ofan. Adifo yi. Hwan na ye ready? Say obekɔ nyame nkyɛn. Mo paja dadade a. Ene mo san so ne nyina hoy. Momma me nsɛm Yesu. Bonsam. Mo amu ofan. Efri emenma wo ha nyina. Hwan na ye ready say obekɔ nyame nkyɛn. Onye ready fansa to. Amen. Amen. Momma me nsɛm Yesu. Sa. Efri adwuntufo no so. Ebesi hai. Ehemfo na ye ready so okɔ nyame nkyɛn. Die nani obere ni me ka o. Die nani obere. Momma me nsɛm Yesu. Bonsam wa ha. Sa. Me maame no mamu wo fa ha nyina no. Hwan na ye ready? Asa wo okɔ nyame nkyɛn. Onyame ba. Onyame fa ne kana pa afɔ no. Hwan na ye ready? Bonsam Yesu sa. Bonsam. Me gasi han me shot here. Ene mo sorry. Hwan na ye ready so okɔ nyame nkyɛn.
My idea. Papa. Mama, Sama, yes. Bon Samon. And you won't hear me. Obia and any abre, no person or could yes in channel. And you won't hear me. Sir, more can it, sir? Message in Ayapa. Message in Ayapa. Yes. Now, I can't you. I can't you. Second Yamida. Amen. Ha! Quantum from Medican. 18 and some idea. And who made the kind of the Coma Coronto for? I, Eti enum and Chemuadiano. was it the end? According to 1 Corinthians chapter 5, verse 20. Was it the end? Now what more ordained? And Timusha Yankopan when you woman pedium. Amen. Amen. Or Quaya on Yankupon Faso, Edgy Binimono. On Yankupon or Tom Body. Yes. And the son of Munya, some Baconia mentioned there. Monsignor Yam. Amen. I will manipulate. Yes, man. The second Yamida. Amen. Quantum of Masters to me. Etinum and Chemuadiano. And Tiayabo for my Christo. And inti obophobia ba monchai. That's right. Obo on saman kanya mishra. Oh, bon Samu hapa. Obophobia ba monchai. Yes. Onyame bophobia ba monchai. Yes. Onyame asuma obophobia ba monchai. Amen. Na babu si die. And Tiayabo for my Christo. Enti ya bofo ema Kristo. Etese. Eh. Onyankopon na me enso tufo. Obo on saman kanya mishra. Oh, bon Samu ha. Bon Samu ha. Amen. Ya bofo ema Kristo. Ani say Onyankopon na me enso tufo. Onyankopon ena me yaso. Ena otufo. Amen. Amen. A Kristo fo nyina na ehie. Yes. Quantum from medicatinum and Jamu do near the Nubako. Coronto for me the kind. Eti enum. Eh? Chemudo. Don't soon, quasi tobacco, I'll be a Nubako. Kronto forma tosumi you know. Eti enum. Enti tuma ye dun so no. Aye. Enti so obi wo Kristo mu a. Amen. Amen. Tie. Ya kwanya menchen. Amen. Ya kwanya menchen. Pa. Meni nipa bi na ekasa. Yes. Wo mu aye ready say, wo mu kwanya menchen. Sa for no na me no wo kasa ne. That's right. Na ko. Enti so obi wo Kristo mu a. Ani ti say, ye nyina wo Kristo mu. Na wa ye abode afoforo. Wo bon sama kanya mishra. Oh, bon Samu ha. Enti wo me yen aye wo Kristo mu. Amen. Ya ye abodie foforo. Eni amadada na twam. Eni amadada no a na wo mu wo wiase no. Na wo ma Kristo mu no. Yes. Atwam. She. Ni nyina ya foforo. Amen. Amen. Abufu okọ. Eko. Adwamamo kọ. Amen. Asanum kọ. Etu. Entwidi etu. Awe. Enema nyina no aye foforo. Yes. Papa. Ni a ope Yesu nchen akono no. Ni a ope Yesu nchen aye den. Akọ. That's right. Enti bi sira mo anuanom. Hwe ni padua ne yi. Amen. Na oto wa boarding. Yes. So Nyankopon no onyam. Ewo mo Ewo ni padua nim. Amen. Na onyame ipe wagye. Amen. Sane o kan ye no. Yes. Elenti hwe kwanto fo nguma di kan atoso mienu ha etinum hwe nchemu dumi anko. Kronto forma etosumi enu. Ehe. Eti enum. Ehe. Enti tuma ye edu no. Yanko. Na etwa se ye nyina kopie Kristo atemu odwa nanim ho. Amen. Amen. Mo amoka ye nyina no. Mo amoka se mo beko ni nyina no. Yes. Etwa se Ye nyina kopie Kristo ye atemu odwa nyina nanim ho. kopie Kristo atwam odwa nanim ho. Ehwa a. Eho pe. Pa. Ehe. Na obi enya de onam nipadua so ye oye. Enti mi se hwe onipadua ne yi. Pa. Etwa se ye nyina ekopie Kristo atemu odwa nanim ho. Na onipa bia Enam de onam nipadua so ye. Anya de onam nipadua no so ye no. Papa o. Say your papa. Boni o. Say your bonny. Se ne oye ye no. Amen. Amen. Hwe de wo ye yi. Amen. Mafutu 70. Me kasa kire bi ni mu ne. Nokaso. Nipa ko bi a pese konya me nchen. Ena me kasa kire wo. Amen. Enti sa wo ha na wonya abode afoforo a
You're ready. So be a body for fro. Amen. Now, Obia, when your body for fro, say you feel so, any whom I'm more in Pabia, on to me, say, young company. Ampa. You can't hear anyone. Yes. When should I die? Amen. You want it? I'm going to die. I tell you, Franjamu do what Your hand in woman be kind. Eti enum. I And Jamu edumotwe. what's it then? 1 John 5:18. Yanko. Yenim se. Obi onyankopon awo no no. Onye bone. Amen. Amen. Bon some sir. Bonsam. Mo nyina ye ready. Some ko nyame nchen. Yes. Onyame awum. Ya bomo so ahyeja obane nkronkrondim. Ampa. Na Bible say me mo amane say. So obi wo Kristo mu a na wa ya body afoforo. Ne kan ne mani nyina na twam. Abraham body ni nyina e den. Atwam. Enti obi wo ha. No da so nyina na Abraham body mu a wonka ho. Ampa. Onka ho. Kwasem. Me kasa wi a. Me sama bisa wo mu abeko. Okay. Nsanka nyame da. Amen. Yanko baba. Yenim se. Obi onyankopon awo no no. Obi a onyankopon awo no no. Onye bone. Onye bone. Nemom. Die onyankopon awo no no. Die onyame awo no no. Ohwe no ho so. Ohwe no ho so. Na bonefo na nka no. Amen. Amen. Ohwe ho so. Adifo, mo hwe mo ho so. Ajontofo, mo hwe mo ho so. Asabakafo, mo hwe mo ho so yie. Ai. Yanko baba. According to 1 John chapter 5 verse 19. Aye. Yenim se. Yefri onyankopon. Yefri onyankopon. Na wiase nyina da bonefo na bam. Amen. Amen. Tenie. Se wo hwe ho yie. Boni a ewiase nyina da mu no. Wo Kristo ni no, wo bewura mu bi. Dabida. Se wo hwe ho yie. Na wo hwe ni padia ni so yie. Boni a ede wiase de sta no. Ubewura mu bi. Dabida. Amen ta said that. Amen. Jango. Na yenim se. Onyankopon ba na ba. Onyankopon na ba na ba. Na wabema ya twena ye de behunu no kwafo no. Amen. Amen. Onyankopon ba na ba. Waba. Say yes ye be ko Yesu nchen. Yes. Ye be ko so ahinimu dia. Yes. Onyankopon ba no waba. Wabema ya Wabema ya dwene. ye de behunu no. Ye de behu obonefo no. Amen. Amen. Ehranka nyame da. Amen. Enti Paul kan. Wasi enimu nyame somo a adwene wom. That's right. Enti me kasa kire ni pakuo bi. Amen. Yanko. Na ye wo no kwafo ni mu. Ye wo no kwafo ni mu sabre. Eni nti na obi a se obekọ nyame nchen. No kre. Yanko baba. Ne ba Yesu Kristo ni mu. Oyi ni no kure nyankopon ne dan. Oyi eni no kure nyankopon. Ene dan kwa. Eni dan kwa fare bae no. Amen. Eni nti sa meme se meko. Wo so obekọ. Ye nyina se obekọ dia. O ye hwe ye hu yi. Amen. Yanko baba. According to 1 John 5:21. Aye. A man kume. Yeah. Monwen. Monwen. Na munyi mo ho mfiri obonsam ho. Amen. Amen. Bonsama Yesu. Bonsema yura Yesu aha. Jesus. Solomon sankafo tidumienu enchomu dumiensa. Me pato Solomon sankafo. Etidumienu. Ni ntichemu a eye dumiensa. Yanko. Wosi asem na wiye. Na de yate nyina ne se. Siro nyankropon. Na di ni mra nsem so. Amen. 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 Obeba aboyi. Oh, bomiye. Nyame suma ye di ko Yesu nchen no. That's right. So obi nsuo nyame a. Onko bi. Obi a won suo nyankopon. Na wotimi nante ye de ono apɛ no. Onko nyame nchen saa da no. Yes. Eye da ben. Roman 14 enchemu du ntia ma me che o da no. Enwoma wode koma Roma 4. Etimienu. Enchemu dunsia. According to Romans 2:16. Aye. Eda onyankopon nam Kristo Yesu so. Dari ni e. Eda onyankopon nam ye na Awurade Yesu Kristo so. Ebebu enipa nkoko mu semata. Said ya masem panete. Pani Thomas e.
Wonu mpanimfo. Ha, mama nimre. Ansam okwakwam. Papa. Ansam okwakwam. Ada, yena urade Yesu Kristo. Ebebu nipa. Wonkuko mu nsam enten. Sadia masam panetie. Obi hu anyame hu. Amen. Obi hu a Onyankopon de wo hu. Yes. Ha. Why you ready of Shimadwe mama sami. Amen. Na me de wo ko nyame nkyai. Amen. Ada. Onyankopon. Enam Kristo Yesu so. Ebebu nipa nkoko mu nsam aten. Sadia nasam panetie. Amen. Inshanka nyame da. Amen. Dan ebeyedwe. Papa. Efia say nyina Prophetic Kristo atemo gbenanimo. Nokore. Na obi anyane a wonam ni nipadua so ye. Say papa o. Say papa o. Say boni o. Say boni o. Say ne oyeye no. Say ne oyeye no. Amen. And some na wie. And another continuation of Asenka 4:12-13. Was in the Nimran Samson. I don't know assembly on Becca. Amen. And some of you, they are 10 Sronya Kropon. Obin Sronya, Upaja and South Pajanica. Mr. Sronya Mia, Upaja and Sa, Obia Pajavino, and Upajaya, Upajanica. Sakanyamida. Amen. Jango. And to Sronya Kropon. Nadine Imran Sam. It says a way independent. I said, yeah, independent. Obia in film. When a independent said, yeah. Nani, ran on your Kropon de Baba Tamu. And yeah, Shani Yabia womb. Shabasabasa Yabia womb. And to the old woman and Nick Chris are some way now, Upaja will say, oh, quiet. Oh, quiet. And the Yana. I know Uncle Pond the Baba Tamu. I know Uncle Pond the Baba Tamu. Yeah, he intended so. I never say an entire day. A Dawson. A Samoa. And near Ma. A Binimuyan. A yen you say a budding. A yen you say a budding. And those over Konya and many a Christopher Casa. Many a Christopher. Casa. Amen. Shankanyamida. Amen.
na assembly kwa na mo hwe me ha Jango Asenkafo 12:13 kenkan so no. Wase ani de hinta nyina. Ani ne hinta nyina. Nipa to say ye papa o. Say ye papa. Say ye boni so o. Say ye boni. Ubebu ho aten. Amen. Amen. Odofo a wutie me. Hwe de wuye ni yi. Hwe de wuti ni yi. Yes. Hwe wunya me som ni yi. Amen. Na watumi akonya me nchen. Amen. Wabahi. Asenkafo nsem horo a ye kan ye no. Fa ba bi firim. Amen. Na wanya mfaso wo ha. Ebre a wonyankopon nam ni tumi so. Nam mpanifo na difo so. Esa wo yade no. Na o pede obenya da nkwanya me. Amen. Ishanka nyame da. Amen. Eninti odofo. Timothy nguma. Edikan. Tinum chema edikan. Timothy nguma edikan. Eti enum. Enti chema edikan no. Ai. Eti finhwe ne se ojo. Ojo. Joboko. Yanko. 1 Timothy chapter 5 verse 1. Ai. Empopo wani nkyere opanin. Enti misram. Emrante. Mumpopo mani nkyere panin. Mumpopo mani enkyere opanin. Yes. Ebra. Mene empani ene enketwa ene enkuma ekasa nyina no. Yes. Sabi. Mina monya minyansa so kasa kire nipa. Yes. Enti Bible say, empopo wani nkyere opanin. Say we sankani. Say we dwuntoni. Dwuntoni. Say we difo. Odifo. Empopo wani nkyere opanin. Na mmom. Tunufo se eja. Opanin timi ye bone. Ampa. Ewo futuom no. Tunufo se eja. Emrantie se anuanom. Emrantie se anuanom. Emam panin se enanom. Emam panimfo emi tu omfo se me maame no mo. Emaba se enuam ma. Emaba wo se enuam ma no. Ewo ahotie nyina mu. Amen. Amen. Enti odofo. Maame nkyekere wo niema bi. Amen. Na nyame som ne yensom ne kwasa. Ne kwasam. Na ade nyina wie ya ben. Yes. Enti Bible say mama madwen mu nte. Na mani na ho. Na mani so na ho man Bible. Amen. Amen. Wa free bebre. Yes. Kwasam. Na kakra bi no wa pa wo. No be you won. Bisa ho se sa kakra na wo kan wasem no. Oka hu bia na. Wo kan hu bia na. Sinisa. E don bi ribo. Yes. E bofra hotifo nyina. Yes. Na me so me ka hu bia na. Eni asem no. Enshanka nyame da. Amen. Yanko. 1 Timothy chapter 5 verse number 1 down. Empopo wani nkyere opanin. Yemom tu won fo seja. Mrantie se nuanom. Emam panin se nanom. Ai. Emaba se enuam maanom. Ewo ahotie nyina mu. Amen. Amen. 2 Timothy 5 number 1. 1 number 5. According to 2 Timothy 1 verse 5. Aye. Na emame kai wujidi a enkontompo nim. Amen. Amen. Atifia sam na na. Ah? 2 Timothy 1 Aye. verse 5. Yanko. Na emame kai wujidi a enkontompo nim a. Aye. Kane no. Na ewo wona na Lois. Ane wona iunike no mu. Amen. Amen. Emame kai ujidi a enkontompo nim. Kane no. Kane no. Na ewo wona na Lois. Ane wona iunike no mu. Amen. Amen. First of all jidi no. Ni enkontompo nim. No kwasa. Misramu ejanom. First of all jidi a na ye wo no. Na mpani ni wo no. Na enkontompo nim. Yes. And na yemi say ho say ye jidi na tisan. And then Misram and Yanum. Omen Shenyam Yanunyam. Amen. Jango. According to 2 Timothy 1 verse 6. Aye. And untime kai will say. Nyani nyankopon du machadia. And na mensam digu wo so no so. Amen. Amen. And unti nyani onyankopon du machadia. Me digu so no. Ampa. Enti
Mechira mwade. Na na mechira ni say adwontofo. Onyame se munya no mugidie. Amen. Mugidie. Munyonto no. Ohwe ne kofo mama so yi. Yes. Yeni sani onyame pe. Emma achede na onyame de ma ho no. Enna fom. Oh, amen. Mama me chechirem. Enne me chechirem. Ayen chechire. Yes. Aye. Me chechirem. Yanko baba. According to 2 Timothy 1 verse 6b. Aye. Men sam di kuku so onu mu no. Kanu so anu bio. Amen. Amen. Ya bo nipa bi asu. Na ba ba Kristo. Na ya de number fie. Na ya chechire. Ya chechire ni wi a. Na empani de ansagu ne so. Ni abom paye ama no. Na wabeye juntuni. Amen. Na wabeye sankani. Amen. Na wabeye odifo. Amen. Na honhom nyumadie nyina no eche ne nsa. Ampa. Ya bo wasudi ya hye nsa ne. Ede na o ya fa ho. Oh. Ema umudum achede a enam nkonche ene mpanifo nsa wodi gu so no na hokwa. Ampa. Wo shaye da. Amen. Eni ye nyina. Eno Onyankopon de be kwatemu. Eni de hinta nyina. De hinta nyina. Say ye papa o. Say your papa o. Ana say boni o. Say boni o. Obebu ho aten. Amen. Amen. Ede Bible say ewiase nyina da bonim. Na Onyankopon bo osoro ba asase no. Ne o mayeti ye ni say obo Adam te say ne seso. Eno obo Hawa kan ho. Ena o kire yen say Kasa. Adam ne Hawa enwo. Yes. Na no. Amen. No omunya asase so ma. Amen. Onipa di ni nyansa pese osi awona no. Enu nti ema eware ma. Marima eware marima. Marima. Onia eba ni sa no nyame asem no ewan. Yes. Ehira ka nyame da. Amen. Roman 4. Tibakon. Hwenchemade no nsia. Roman 4 ma no. Eti baako. Ni ntichemu a eye aduonu nsia. Aye. Romans chapter 1 verse the number 26. What's it there? What's it wey nti? Onyankopon ja wo ma aniwu akono. Enti sa eni ma enti. Onyankopon jaye ma aniwu akono. What's it na wo ma de honam fama yonkofa ya bia eye ne kwanso no. Wo ma ade wo honam fama yonkofa. Eye ne kwanso no. Esesan de emfa ne kwanso. Amen. Amen. Odofo a witie me. Tie ni ye. Hwede wi ase ko. Yanko. What verse no number 27. O say sara nso na merima ja won oba honam fam. Ayonkofa ya bia oba ne kwanso no. Ema won fefo mema wonam akono edari wo mu. Amen. Amen. Intime sre. Sa boy su we nyina ekoso no. Wo ye momoden. Wo ye nwura mu bi. Yes. Na ewiase nyina da bonim. Na de Onyankopon awo no. Enye bone. Efisai na batini mu. Ntumi nya bone. Nto ntumi nya bone. Nokwasem. Eno nti teachings a enna me debra mu. Okay. Aha me disi. Amen. Aja na otumfo ne hu ya mobo. Amen. O ma se mi ntran mu. Amen. Ye ni onyame asem na preach. Amen. Onyame ya nche. Amen. No yi na no nyema dia. Amen. Ye mu bia nkachi. Amen. Yetumi nti o Israel da. Amen. Bo nsem kasia pa. Fama safpeni. Owura Yesu anonyam enka wodin da. Amen. Osoro ene asase yefo. Ye hye wodin nyampi. Ye frikwasi ada ana ye ba wanim. Ye de yensem nyina gu wanim. Wanya ye ajajam. Ene vie de ye mpabo ye wi. Awurade Yesu wakwa mama wie ye bre wa pa no. Hwe ensam horo a wagina wanim aka kire wo afa akra nyina na o man ga na ho ene gidi ho. Awurade mane nsi ye. Awurade mane wie ye. Amen. Ye wo mo ne da so gidie
simple why ye odofo no mobrohofo no wawurade ye ko na yasan ba mabambo nya kese mabambo nya kese oyuruju a aseda na ye bekoso de amaudin wodi bem na hote onu anyam hyenti openye amen Amen. Bible Yen eja was. Uti. Wahine mra. Sere yo so. Ende diane. Efe na ka free. Ene from dia ka. En konse. Ye free bonimu. Ana hini. Ene awoden. Ene anyonyam. Eya biada. Amen. Asumdie efi yanga awurade Yesu Kristo ensem on konkron boafo agya no otumfo no onwe ye nyina wa ebebe kire ekra ene ye nipadua onhyira ya maikana na asumdie mrem awurade nhyira no kwari di aso ene ane ansomfo nyina na dumti na asumdie mra ensada amen.